Yahwe enigidie mo ensem kwawu yasase ne bi ma start efro o twendie na afi Adom Kwawu Easter dadie ne de so nkokra fi se Dopenation agiatum na agro wo mu kodi ho no se wani se okache esa me kasai se wayo wadwen se me kome nkwa mane sipi na wo chinen esi eginam ewo lendado na fefiada ye fro be podo memenda kwasiada enyagro ne nkotie Dopenation wa hoboa akaba ye nanim ye no na Adom FM kwawu abaso life and colored na sebeye na nigeni ahosepe wunye ho frem ne nteno eho ebehia pa se kwawu pepo no obe share wo honom esan se Dopenation de won ma yikrado se dane nwumre no obeto won mo jomzo mezo ede chichi ahoho na beba no ani enye won kwa na ebo kofi mole asoso chiechia ya fofo no bi asoso beka ho 2025 Adom FM kwawu zomezo edition no ebe krabehye enti bomodin ya se wo wonye wo ho FM fremu dear chen why nyame ya doma say by this time boa wo ho ne hia ye won let that door na fe no ye kwawu kwanso na fe fia danso ya toa so sa de amamo news no so be free ho agudie bebre agudie mu football no games bebre na fe bash no so toa so ti ye hia wo ho ne enye ni enipa nso ye o me yenyina no so na Adom TV premto breakase na ha na be ma kwan na wie ye de asiaseda ne ye wo de amre ne adaje a wo de ma ye meda team no so ase adwuma won mo ye medi de afia amankwa tamaklo okomankra kobistone the fire for fire etwaso